non chama witimi de wa beka jata na ne ma na eba no so ne ba se woti asia se won to no so ba NDP na yi no anya asante man na yi na ye be yi no pa ye kokromoti ana di yi no na nya ni pa ye to no so ba ana wo ba akokasa e de atia no ya bless kire ne se yen ya ne yi na free people so no onyo no na ye MPP de ya be e da ya kuma ho ya be ni PM on free mu kwa ne ye free MPP no nya ni twa sam no fa free so na ni sika na ye chama untumi ni sika nti no ye dwa ho aso ye mpa no oni ni sika na ye mfa ye party ye nsum ye wura nti ne ti baabie ni ye wura nke ni baabi ti ke ni ye ma ne na nam ke nya duane ni nti chama untumi o je on fa ni sika ne nso mfa ye tumfo yo chama untumi ye pa cho ye mpa frisonia ho ntoya ya twom ya nana ya sum ya nana agose tutu a o me anso no no ando ampa ne ba bi ne de entina wonu na akwa adwuma ya dom o ma me nya ba bi tie ma so dom sante ma dia response sante ma dia chama untumi aka otumfo a wotekwa so ye ne wa kando fo ma enti afia pipi dia ye de ntwam chama untumi de entia no enti pipi company fon o mu yin fra sante ma tam chama no ye fra sa chama bio o wa sante ma tam abeto aba